me eku adom na me ka sei ya Dabo ba bia wo hye bia me ka kiro eduaba na ugu ye no afifi Yo, anyone man for some macabre about a Foda TV so na Foda TV the series in the and the entertainment home and some a bremo a ma prono a bripia na ene as some case aba a yenya ya Dabo as an home and some dintre ha our social media so a biabefobia ya Dabo na nyina say imiamba bi the abofra bi aka no ho a kyerɛ sɛ wɔ trendy pa sɛ ya Dabo ɛne no ɛkɔ mprantwe mu kakra na abofra afuru aba kyerɛ sɛ ya Dabo ayɛ n'adwene sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛhwɛ abofra no na ababaawa ya small kan ne sɛ mfie bebrebe no nyinaa ya Dabo abɔ n'ano sɛ ɛnkyɛ obenya sika nto onya sika a ne ba no ɔbɛhwɛ na ama no aboro so nti ma ɔmma abɔnten koraa ma obiara ɛnte ɛho asɛm na ɛno na onua baa yi ɛsɛ ɔgye to mu na watwɛn ya Dabo ne matwɛn sɛ mfie bebree sɛ ɛyɛ akɔbɛyɛ 6 years ni ɔnte ya Dabo nka ɔno nso nim sɛ ya Dabo ɛsɛ nneɛma ɛkɔye sɛ deɛ sinim no ɛkɔye ma no paa ɔwɔ ne sikasɛm mu ɛyɛ sports ne saa ne ma ne mu ɔno akora wɔ sɔka tim akyɛ sɛ ɔdidi ho kakrakra ɛnso onua bɛrima wɔnte ne nka ɛno nti ama ɛsɛ onua baa yi de abufuhyew abama ya Dabo warning sɛ wɔanhwɛ na wɔamɛyɛ n'asɛdeɛ as agya ama abɔfra no baabiaa mmara wɔ biara no ɔde ya Dabo ɛbɛkɔ na ɛno ɛho video na mpɛ sɛ yɛhwɛ yɛwie a yɛbɛhwɛ deɛ ya Dabo so aba bɛka afa ɛyɛ nsɛm nyinaa ho nti yɛhwɛ video yi na yɛmmra sisi a ya Dabo ba bia wo hye bia me ka kiro eduaba na ugu ye no afifi enti me ka kiro ba bia wo hye bia onye mi a o ka kye me sɛ mame mbo udi na niam enye eniama ye yi aba be hwa akwala no ampa so mi di ubo hye ne so ebepem nne tata wo de wa ye na oni nam TV so ena wo de wanya sika na wade wo ho ena wo be hwa abofra no me ka kiro ba bia wo bia minim sɛ wo hwɛ ana wo tie me so wo tie nso obi beta bo amane me eku ado na me ka sa wo ba no hwɛ ba bia abofra na duru abofra ni 5 years me ma me so ntimi hwɛ abofra ni biom me so me ntimi ntu akola ni school fees enti me ka kiro sɛ wamba ambɛhwɛ abofra no a nyame yo de me nka kiro enu na maka kiro no me hwɛ sɛ obaba bɛhwɛ akola no anti sa maka kiro abofra no ni de twa me nsuru krampo sa abofra no wanja ne ba bia e de na kyesa akola we anya wo dia anti wa abrante ti sesei no wanja akola na to wa ntu abofra no di usi mame mbo wudi bepom na wo hwa abofra no ya onie enti me ka kiro be bia wo hye bia abana ugu ye na na aso no enti bra ene be hwe no me ka kiro no na me ka kiro na nnedai because me mama so ntimi nhwa abofra no bi wa bre me so ma bre enti ya Dabo be bia wo hye bia Dabo wa ye yoni nam TV so wo twetwa sini wo sika aba me de me sro me mpa wo sika na me nka se be ware me bra be hwe oba no enu ani ade a ehia me maka ma asem awie wo hwɛ sɛ de abawa yi esi kasa kyerɛ sɛ ɔsande convention a kyerɛ sɛ ne nsesɛ ne kasa nyinaa kyerɛ sɛ ampa wo ne ya Dabo yie a kyerɛ sɛ wɔne na yɛ bibi da na enum na yaja wa ne twa Foda TV de hwe nsɛm mu yie de no kora ne ba ene ya Dabo so adi nkomo kakra de sɛ ɔno so nkyerɛ mu no ɔde aba na nkyerɛ mu no kyerɛ sɛ ya Dabo so onim ne baabia na DNA bia na ɔmpɛ sɛ ɔmo yɛ no so ɔno ɔyɛ available betim de no ho aba abɛkyerɛ mu sɛ onim aba ya ne baabia yɛntie ya Dabo nsɛm no ɔno so nkyerɛkyerɛ mu ɔno so de baayɛ na yɛwie a yɛhu asɛm no nyinaa ɛfa reba Dear me catcher again, say. Maybe dear, minim sap meaning way, minimum. What I say, a piece of way DNA, minim so be or no be a trump now. And a back gidia, what I say, Tisabia, minim sam again, my dear to sam again, but me sap running a day, and yammy back. Said I make what I say, and only a castle DNA. And yet, as some will be the better also. I will get the nippon crown yet. Papa, would you own again and in a banner? Baby, I will be out from here. Many money, Jabba. Make us again, baby, I will be a whopper. Or said Dabo, open another book. Minna may say.
Me no. Na bosi ya ye me ye nyina yen kan kre. Sometimes me kofa ba bi na ba ko bi na pa no watwam. Bia bisa na to you because what to kwan bebre movie set am kokoi anaju bi na ho kire bia ba na obi o dabo na pa ba ko bia timi si me di oni mi bia be mo hu se me nko set so se oba me nye bida ena me na asem na me kan me wo fat am se asem we no me pese me kasa hu bebele wu se me kasa mi kom me kasa hu bebele a ena be ma asem na spreading iti na me ya me say one minimum enya me ba enti se gen still or see I am a ba munko fanemala nti sɛ wohwɛ video yi a wotumi sɛ yɛadabɔ ani abere paa yɛn nyinaa yɛnim yɛadabɔ ne sɛdeɛ ne suban siteɛ ɔyɛ obi a n'ani agye sele ho kyɛ sɛ ɔyɛ very jovial but yɛhwɛ video a wohu sɛ wɔde seriousness bi attach mɛsrɛ sɛ ɛyɛ na wasubscribe ama Foda TV sɛ yɛ nsɛm bi a ɛbɛba biara no yɛde bɛbɛrɛ ɛwɔ wo pra ano yɛda mo ase bye bye